Ɔman adehyeɛ prɛmo ato yɛma mo nyinaa ha Sompa TV so nie. Ɛberɛ no aso sɛ awia prɛmtoberɛ kaseɛbɔ yi a yɛaboaboa ano ɛfiri fidua mu hanom sei no yɛde bɛsom mo. Na kaseɛbɔ yi ɛfiri Sompa TV ha a ɛbɛtwa ne ho no afa Sompa Kumase 93.1 FM so. Ɛno akyi no Sompa Nkoranza 90.7 ɛna Sompa Sunyani 98.9. Ɛnɛ nsɛm dodoɔ yi a yɛde ba no nso hyɛ no nso sɛ Facebook no yɛda mo live, ɛyɛ Sompa 93.1, ɛna YouTube ɛyɛ Sompa TV. Ɛma werɛmfi sɛ wopɛ nsɛm yi bi no wakenkan a, ɛyɛ www.sompaonline.com. Wokɔ asɛm no nyinaa da yɛkurukyerɛ bi adi agu hɔ. Ɛna nsɛm dodoɔ yɛde ba ne yɛde mu akote no bi nie. Asoɛ yi ɛhwɛ ɔman Ghana akwantempɔn ho nsɛm so de krataa bi apue dwa yi a wɔkyerɛ Professor Stephen Adei ne nsɛm a ɔka yɛde fa bribe ho no, wɔn nso abɛkyerɛ mu. Na ɛnam so ma kane soafoɔ a na ɔhyɛ ɔman Ghana kwantempɔn ho nsɛnsɛm de ato dwa sɛ saa nsɛm no a Professor Stephen Adei ɛkaeɛ no, ɛne kwan sɛ ɔman no yɛfa ne tra saa. Ɛnɔfto mmarahyɛbadwani nso kasa kyerɛ mu sɛ mampanyin Addo ne ministers no wɔn nya ahwɛ yie sɛ akɔsombo nsɛnsɛm no ɛkɔ soɔ no, wɔn ni mmoa bi ade boa a wɔn nkɔma no ntum. Abusuafoɔ, Ghana National Association of Teachers mpanimfoɔ de krataa aba abɔnten srɛ mpanimfoɔ sɛ awerɛhosɛm no a asie wɔ Florama ntam no mu no, ɛbɛyɛ nkwadaa a wɔn ɛkɔ senior high school a na wɔn kɔ day school no, mpanimfoɔ nyɛ nhyehyɛeɛ ne ɛnsɛ sɛ wɔn nyinaa nkɔgu boarding house na yɛbɛdi ho nkɔmmɔ na yɛbusa ɛkwan a mpanimfoɔ bɛfa so atu saa anammɔn wei. Concerned Cocoa Farmers Association nso na ɛka sɛ wɔn de ato Cocoa Board anim sɛ Cocoa Board no koraa ne yɛngu no na wɔn ankasa nto wɔn cocoa. Abusuafoɔ, wei ne afoforɔ pii no a ne yɛakeka sɛ yɛne yɛn ne sɛ kaseɛ baabi a wɔ bia na awia yi yɛba na yɛde aba abɛsom mɔ. Yɛmfa seda ma nnwumayɛkuo yi. Ɛyɛ Tabita Clinic abusua yɛkamfo de ama 21st Clinic nso wɔsɛ the sciatica expert. Ɛna awia yɛ cloud internet, the fastest internet in the world no. Sɛ wopɛ sɛ wotu kwan kɔ Canada, USA ɛne deɛ ɛkaka ho a, ɛyɛ Express Group. 3 Herbal Center wɔde 3 Eco capsules nso de aba. Afei Sowas Herbal Clinic nie, wɔsɛ sɛ fa ne stroke yadeɛ fa bɛda wɔnom. Dr Abe wɔwɔ Tano so Patapa new site hɔnom a wokɔ a wɔbɛhwɛ kama. Mizo 5G drink wɔnom nso ɛta akyi, ɛna Icare Herbal Center wɔde paroni balm nso de aba. Asomfo mmienu pɛ ɛne agye adwa. Medin ɛne Akosua Agye Wakɔdeɛ Boaten, me ne me nua. Nana yɛ ɔbɔ amale bi abɔga. Nsɛm ne nie. Abusuafoɔ, yɛnhyɛ aseɛ mfa mfiri Professor Stephen Adei. Mmerɛ bi atwa mu na ɔyɛ panin kwankyerɛfoɔ, ɛyɛ board chairman a na ɔda Ghana Revenue Authority ano. Papa yi ɛne nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ na ɔtia nsɛmtwerɛfoɔ no aso sɛ sɛne kata ahyehyɛ dwirimdie kankan ne porɔyɛ adɔre mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo abɛn sɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo amfa ne nan nsi fam na wantutu aseɛ nhwehwɛ aseɛ anwiri saa adeɛ no angu a, wanhwɛ a n'anim bɛgu ase paa ama ɔman Ghana abakɔsɛm mu no. Wanhwɛ yi a, ɔno ɛna ɛbɛyɛ mampanin a ne pɛn soɔ no dwirimdie kata ahyehyɛ porɔyɛ sikadie basabasa a ɛkɔ soɔ ɛwɔ n'abɛn mu. Ma papa yi kɔ so a ɛkyerɛ sɛ ɛne a ɔne amanfoɔ kasa yi, wokɔ Roads Ministry na sɛ ebia wo tiri yɛ yie na contract ɛba bɛma wo contract a, ansa na contract no yɛde bɛhyɛ wo nsɛm koraa no, wodi ka atua dɛmodeɛ ɛde ma mpanimfoɔ a wɔn egu Roads Ministry hɔnom ansa na sɛ contract no wo nsa bɛka a, wo nsa atumi aka. Ɛnam so ɛma saa nsɛm yi a ɔbɛka yie ɛne nnipa pii no aboa anwo so ɛma mpanimfoɔ atwitwa Owura Pepia Nkomaku no yɛ ne ntini a wɔn ɛka bie wɔm akasa de afa ho. Ɛma kane Roads Minister Yɛwura Inusah Fuseini asɛm yi wɔde n'ano ato mu bi a wɔkyerɛ sɛ saa nsɛm no a Professor Stephen Adei ɛka ne no, ɛne kwan sɛ yɛfa ne tra saa. Ɛnnɛ Ghana yɛ te mu yi, saa na nneɛma teɛ: kata ahyehyɛ dwirimdie kankan ne porɔyɛ saa na awurawura mmeammea ahodoɔ pii no a ɛne aban atenaeɛ atenaeɛ ahodoɔ pii a sɛ na wokɔ akɔpɛ biribi a, ansa na wo nsa bɛka no, sɛ woamfa sika paa ama kwabrane aban afa no adwuma a bosome bi ɔtua ne ka, woamfa nhyɛ ne nsɛm a, saa de korɔ no a wopɛ no ɛbɛyɛ dene de ama wo. Honorable Inusah Fuseini nkɔm a ɔne anuanom Sompa 98.9 FM ɛdiiɛ ɛwɔ Sunyani abɔnten so nie. Mede so metie no na ɛyɛ me nwanwa because menim sɛ bribery akɔ so wɔ Ghana under Nana Akufo-Addo. Menim sɛ corruption akɔ so wɔ Ghana under Nana. Million dollars. Well, Professor Adai na ɔka na ɔno the head of the GRA. Also before that no ɔyɛ rector of GIMPA. Nti ɔwɔ some integrity and reputation bi. Ɔyɛ a responsible and useful citizen of this country. Nti sɛ ɔka saa a, bi sɛ yɛyɛ nhwehwɛmu. Na me deɛ meka sɛ ɔnya ɔka saa no, he must have some evidence to be able to say that. Ɔgyina adeɛ bi so. Mayɛ adwuma wɔ Ministry of Roads and Highways pɛ as minister, but me brɛ no so mante saa adeɛ no. Mante sɛ water contractor wogyi kickback na adeɛ bi atumi start bi a astart under Amankwah Atta. Nti me deɛ, adeɛ mbɛka no ne sɛ wanyɛ aka waka, and it fits into the general narrative sɛ nɛ corruption no akɔ so. Integrity International aka sɛ corruption abiri Ghana and we are losing a lot of resources out of corruption. Nti ɔnyɛ aka afa no deɛ, this investigative authorities no, ɔmo invite no for the evidence so that they can hear. That is the only way we can curb corruption. If you have evidence of contractors etua $1 million upfront before they are awarded contractor, now I'm making that evidence available to the investigators. No one be who are those behind it. We can be arrested, prosecuted and punished. Abusuafoɔ, nti wɔyɛ Honorable Inusah Fuseini. Mmerɛ bi atwa mu anaasɛ mampanin dada John Dramani Mahama pɛn soɔ na ɔyɛ soafoɔ a na ɔhyɛ yɛakwantempɔ ho nsɛnsɛm, Roads and Highways Minister, ɛna yɛte ne nkan a na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu sɛ asɛm no ɛde kwan sɛ yɛfa ne tra Professor Stephen Adei no a wɔkasa no nyɛ nipa atoa. Mmerɛ bi atwa mu GIMPA na ɔna yɛ panin kwankyerɛfoɔ a wɔda no n'ano yi a mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo abɛn a yɛka ho asɛm yi na Ghana Revenue Authority so no na ɔyɛ board chairman a wɔda no. Nti sɛ ɔno no aba abɔnten ka saa asɛm yi a, ɛne kwan sɛ ɔman no ɛfa ne tra. Na abusuafoɔ, n'ano sii yɛ no yɛama no anso a yɛbɔ pini ɛyɛ Ghana contractorfoɔ ɛkɔbu sɛ ɔm sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛne wɔn kɔ Roads Ministry hɔnom na ɔmo akɔ akɔgye contract a wɔn etuatua sika ma ebi kora no etumi tua bɛɛ 1 million Ghana cedis ansa na contract a wɔn pɛ no wɔn nsa tumi aka. Na Ghana National Association of Contractors, wɔn kuo no ɔpanin ɔdaa no sɛ national chairman ɛyɛ ɔpanin John Afo. Yɛne ne di nkɔmɔ ma ɔkyerɛ sɛ saa nsɛm no a Professor Stephen Adei ɛka no, nokura bi anim na ɔno ne contractor ne nsa kaeɛ no, wantua sika ma obi ansa na ne nsa ɛka saa contract no. I was certainly surprised. Surprised in the sense that mehu obiara a ɔde ne sika bɛhyɛ baabi a sika return ne mba na ɔde sika no akɔhyɛ hɔ waa. Sɛbi, 1 million ɛnyɛ sika ketewa. Kaa ɛda Road Fund na ɛda Ministry of Finance na ɛda Cocoa Board ɛyɛ sika ɛso yie a yɛntua ka. Na wo deɛ, wowɔ 1 million a wo so wode kɔma obi na wagye paper na wo so dɛn na ɛyɛ wo? Nti asɛm a Professor Adei kae no ɛnyɛ nokware ne nti sɛ ɛyɛ saa. Na ɛtɔ so mmienu, ministry nankasa ka sɛ road pii ɛnyɛ. Nti wo a wowɔ sika a wobɛpɛ sɛ wobɛboa ayɛ adwuma no bɛdɛ bɛgye road no ayɛ na ɛdɛn na ɔno ara so bɛgye 1 million ansa wɔde sɛ adwuma no ama wo? It's not possible. Ɛwu adeɛ a ɛkwan no deɛ bii da hɔ. Omi a meka sɛ a meyɛ contractor, mewɔ akwan no bi a meyɛ, menyɛ sika nyɛ ne nyinaa. Kakra bi na yɛnya na yɛayɛ. Obiara gye ne sika. Menti sɛ obiara mpo aba me ho abɛka kyerɛ sɛ ɛ contractor bi aba me ho aka kyerɛ sɛ ɔno deɛ, yɛagye ne sika sɛ na yɛama no adwuma. Na wo so contractor no, woyɛ correct, woyɛ correct, because kɛyɛ a wode kɔ yi, dabɛn na wobɛnya ho return? Dabɛn na wobɛnya ho return a ɔti obi anim sɛ sika ni hɔ a yɛde tua contractor na wode wode wo sika akɔhyɛ hɔ? Ɛnyɛ nokware da. Abusuafoɔ, nti wei yɛ ɔpanin John Nafolo a Ghana contractors nyinaa wɔn eku baatan wɔda wɔn ano sɛ national chairman, ɛna ɔno nso so yɛbɔ pini no ɔne ne kɔdi nkɔmɔ a wɔkyerɛ sɛ contractor wobɛtabiri 1 million Ghana cedis de akɔ akɔma obi sɛ ɔkɔ akɔtua ama no ama ɔcontract no na onim ade korɔ pɔte paa ɛha wo saa contractor no deɛ, ofii sɛ ɛyɛ nsɛm keka akɔ a ɛna na Professor Stephen Adei na ɔrekeka no. Na saa asɛnkoro yi ahonasoɛ yɛ ɛhwɛ ɔman Ghana akwantempɔn wɔ nsɛm so de krataa bi apie dwa na wɔn mo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ wɔn nwanwa paa sɛ afei deɛ Professor Stephen Adei nsɛm a wɔka de gu asoɛ no ho fi no akɔ akɔgyina sɛ yie na sɛ contractors no koraa mpo no wɔn bɛka no koraa wɔn mo dwumadi a wɔn mo die sɛ wɔn mo ma contract ahodoɔ no ayɛ ne han da mu paa. Wɔn mo hwɛ hunu sɛ obi bi ada wɔn de contract bɛma no nipa ne nkrataa duro aban anim. Afei nso koraa mpo no wɔn amara kwan so na ɛbɛgyeɛ, nti biribiara yɛ a wɔn yɛ bia no ayɛ na mmara ɛna ɛbata ho. Na ɛnɛ yɛ wɔn mo anwa sɛ afei koraa deɛ nsɛm a ɛte sɛ yie ɛna yɛtwa de bata asoɛ no ho. Ɛnam so ma yɛwura Kwasi Amoako Ata yɛ wɔn ɛyɛ ɔsoafoɔ ɔhwɛ wɔn Ghana akwantempɔn ho nsɛm so, wɔde asɛm no ato yɛ anim kyerɛ sɛ ne kyerɛ yada wɔn nyɛ nhwɛmu frenkyɛn fanfa ho sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn Ghana yɛbɛtumi ahunu nokorɛ no. Na asɛm no baeɛ no so mpakaseɛ yante anna yɛne Owura Emmanuel Cherry adi nkɔmmɔ. Wɔyɛ president ɛde ma Chamber of Construction Industry. Yɛn na kasae ɛma deɛ onim no wɔn nso ka de fa ho. Ɛmi sɛ ɔka no tra saa, ɛma no sɛ ɛnkɔ yie, ɛma sɛ ɛma industry no anaa ɛma Ghana entire, because as ɔpanyin a ne bɔbrɛ si sei no, sɛ wopɛ sɛ ɔkasa kasa ɛwɔ bɛrima so na ehu sɛ ampa deɛ ɔka no ɛyɛ nokorɛ, na wokasa woka ne tra sei deɛ a, ɛmi sɛ ɛyɛ sɛ ɔsan bra bio na ɔbɛkyerɛkyerɛ mu. Ebi a ɔwɔ botaeɛ bi a ɔgyina so na ɔde ka saa asɛm no, because sɛ na mpanyinfoɔ kae no, aboɔ ɛma ne sɛ mefrɛ ni sɛ ɔbɛto aboa, ebi a aboɔ no wɔ ne bɔtɔm anaa ne nan si so anaa ɛwɔ ne nsam, ɛnti ɔnim deɛ nti a ɔka saa asɛm no. Nanso ɛyɛ nan kakra, because esi a Ghana yɛ $1 million ɛnyɛ sika ketewa o, a Ghana contractorfoɔ a ɛkɔm di yɛ se a yɛbɛ tam $1 million ɛde akɔma obi sɛ ɛkɔfa contract ma yɛ, ɛbɛyɛ di kakra. Nanso sɛ na ɔka yɛ no, sɛ sisi a no bɛsrɛ Minister for Roads and Highway ɛne ne management na wɔn fa asɛm wei ɛde ɛkɔ n'anim kakra, na wɔn invite ɔpanyin no na gyinaso a ɔwɔ na ɔde ka saa asɛm no, ɔbɛkyerɛ mu na ehwɛ ebi a ɔwɔ ɛma ne sɛ dɛ examples anaa reference anaa how do you call it, reasons a ɔgyina so ɔde ɛka saa asɛm no. Nti beebi a ɛdu deɛ, yɛbɛsrɛ Minister for Roads and Highways sɛ wɔn fa asɛm yi ɛde ma EOCO anaa CHRAJ anaa special prosecutor na wɔn invite panyin na wɔn bɛkyerɛkyerɛ mu ma yɛ deɛ gyina so a ɔwɔ asa no ka saa asɛm no, sɛ ɔwɔ obi sɛ ɔde saa adamdie no ɛde ma obi na ɔgye contract. Abanyɛfoɔ sɛ nnwuma dɛ sɛ ne wura no wɔyɛ Owura Emmanuel Kyɛre, wɔ no ayɛ president adema Chamber of Construction Industry. Abusuafoɔ, yɛmfa mo mfiri Roads Ministry ne wɔn nsɛnsɛm yi na yɛmfa mo nkɔ Akosombo yi. Mo abɔ ne tua Akosombo sutadeɛ no ɛyɛ ma ɛmɛduru baabi no na ɛyɛ abusua ne sa na engineers, mmeranteɛ ne mmabaawa, akrakyefoɔ na ɛwɔ hɔnom yɛ sɛ so ɔmo tena hɔnom ɛma nsuo no kɔkɔyɛ ma bu so na ɛkɔgye gran kɔbu sɛ yɛ a wahwɛ a na oye na ɛbɛto ɔmo yɛ nya asɛm ketewa no. Nti no na ɛwɔ sɛ ɔmo bie nsuo no ɛma nsuo no bi ɛtumi firi tadeɛ no mu a ɛnkɔyɛ sɛ ɛbɛyɛ ma na abu soɔ na akɔ akɔbuo akɔfo oye ne kɛseɛ de abrɛ ɔmo yie. Na abusuafoɔ bi a ɔmo bieɛ no, ɛna no nso so so mu nsɛm bebrebee odo ne kyɛ mmeammea ahodoɔ pii na wɔ Flama ntɛm sɛ ɛyɛ North Tongu abatɔ mpɛsua so a nkronkro dodoɔ no a ɛwɔ hɔnom no, abusuafoɔ, nsuo no amene ɛyɛ saa nkuro no a sɛ yɛde mo kasa amanfoɔ nkɔ ɛna mpɛ sɛ wɔn aba. Odo ani kyerɛ ɛyɛ Central Tongu, ɛno nso so the same ade korɔmɛnti na ɛkɔ so wɔ hɔnom a adehyia pii no a wɔn ano aduane abɔ wɔn nom. Ɛna South Tongu abatɔ mpɛsua so ɛne mmeammea ahodoɔ pii no a ɛwɔ Apuɛ mantam Asuogyama abatɔ mpɛsua so nom ɛne adeade sese nnipa pii no a ɛna wɔn ani atutu aka wɔn nom nsɛm. Na abusuafoɔ, ɛbaa sɛ yie no, ɛna amanfoɔ hyɛ aseɛ sɛ wɔn tenetene wɔn nsa abusabusa nsɛm sɛ nti ɛnyɛm biara no Akɔsombo mpanimfoɔ no, VRA mpanimfoɔ, nti wɔn ahu sɛ nsuo no yɛ ma ɛna wɔn ammɔ nkayɛ sɛ bi a yɛanom nsuo no yɛ ma o na yɛba abɛbie na ebi a mo nsesa mo nkuku no mo nkaka ɛkɔpɛ baabi ɛntena n'akyire yi nsuo no yɛbie na twetwe ne kɔ a masa so aba. Ti wɔn sɔre yɛ a ɛna wɔn kɔtu saa namɔ no. Na saa nsɛm yi a amanfoɔ ebusabusa yi a, ɛna Maame Frida Prɛmpa a wɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehyɛ a ɛwɔ Tano North ɔbɔtɔ mpɛsua so, ɔno akorɔ no a ɛsa so yɛ soafoɔ a ɔhyɛ ɔman Ghana yɛho ne die ho nsɛnsɛm, ɛkɔ akɔyi ano sɛ ɛyɛ asoɔden na ɛyɛ nipa sɛ awerɛhosɛm mu asi wɔ Flama ntɛm, Volta Region ne Apuɛ ntɛm mmeammea baabi no. Hɛ, yɛabɔ dawuro bɛɛ bosome bosome 2, yɛanom nsuo no yɛ bebie o, ɛbɛtwi afa mu so o, ɛbɛkunkum o, amanfoɔ bubu nnua gu wɔn asom, twitwi wɔn ne sɛ panin bɔne bi a wɔyɛ mframa bɔne wɔ VIP bus mu a wɔn ampɛ ho asɛm amua. Na afei nsuo no ayiri na adwiri mu agyapadeɛ a afei na moka mu a ɛka kɛseɛ aba bɛtɔ ɛyɛ aban no so. Maame Frida Prɛmpɛ de to dwa sɛ ɔmo ɛntenatena hɔnom na atenaeɛ no ɛba abɛte asim nkrapompire ma ntɛm ne mmeammea ahodoɔ pii no a nipa binom tete mmeammea nsɛ sɛ ɔmo tenatena no, ɔmo ba abɛte asim so sɛ dwiri ɛne yɛdwiri mu adan gu a ɔmo ɛbɛdwiridwiri agu. Na saa nsɛm yi a Maame Frida Prɛmpɛ wɔkaeɛ no, yɛnkɔ yɛ ne yɛnkɔ tie ne nkyerɛ mu ɛne sɛdeɛ ɔmbɛsi atu saa anammɔ wei afa. Akosombo spillage, even though VRA, NADMO, the Water Resources Commission came together to educate the people in the community, did simulation exercises with them, even at Mepe. Yet they refused to leave. They didn't want to be evacuated. They stayed there till the end when we started spilling. Unfortunately, look at what is happening. And government has to spend millions of money on relief items, on education. The whole area, the water is contaminated. And what Ghana Water and Water Resources Commission would have to spend money, millions of money, to treat the water before we can pass it through our pipes. So a stitch in time saves nine. But sometimes it's difficult to accept the situation. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehyeɛ wɔ Tano North abatoɔ mpasua so wɔ Ahafo ntam no mu a ɔno akorɔ no asa so yɛ soafoɔ a Ghana yɛahoɔ nnidie ho nsɛnsɛm ne yɛ nsuo nsuwa ho nsɛnsɛm ɔhwɛ soɔ ɛna yɛte ne nka. Na wei yɛ mmerɛ a na ɔkasa ɛde afa awerɛhɔsɛm wɔ asie ɛwɔ Flamantam Akosombo sutadeɛ a yɛbie na ama nnipa pii no a wɔn ani atutu aka wɔn nsɛm ɛwɔ mpɔtamu hɔnom. Ɛwɔ saa asɛnkorɔ yi ho no, North Tongu mmarahyɛbadwani Yɛwura Samuel Okudzeto Ablakwa a wɔn nso de n'ano ato mu akyerɛ sɛ wɔbɛsrɛ mampanyin n'ado sɛ n'asoafoɔ no sɛ nneɛma ahodoɔ yi a ɛrekɔ so wɔ Flama ntam ne mantam nkaeɛ no, wɔn ni mmoa biara de boa sɛbi wɔn nkɔma no ntom, ɛsiane sɛ deɛ ɛka kɔ no asɛ wɔn soso gya gum ehuru amanfoɔ pii no akoma yɛ a ɛmfa asɛmpa ɛma. Na ɛnam so ama wɔkyerɛ mu sɛ deɛ ɛno yɛ akora no sɛ Maame Frida Prɛmpɛ sɛ koraa de wɔsan so keka sɛ ae wɔn amanfoɔ wɔn bɔ wɔn kɔkɔ so wɔn mfiri hɔ ɛna wɔn bɔ wɔn atoa mu sɛ wɔn mo nkɔ, ɛna ama saa wɔyɛ ne wei nyinaa ba wɔn saa nneɛma wei nyinaa da nyade a ɛho hia. Na wɔhyɛ ɔmanfoɔ nyinaa bɔ sɛ asɛm no wɔn gu so ada pɔmpɔn so sɛ wɔn bɛyɛ mu hwehwɛmu no, wɔn hyɛ ɔmanfoɔ bɔ sɛ bɛba TV so sɛnea ɛbɛyɛ na baabi a nokorɛ no da no, Ghanafoɔ nyinaa da yɛhunu bie. These Akufo-Addo ministers should stop adding insult to injury. We are pained, we are distressed, we are depressed, we are devastated. They should stop these things. It's getting on our nerves. We have had enough of their blatant lies. She should tell us when. She should give us dates. When did they come here? She herself, has she been here before? I mean, does she know what she's talking about? And move to where? That the people refuse to move to. I mean, move to where? Is she aware that we were here more than 200 years before the dam was constructed? That we had to give up portions of our land for these two dams to be constructed? I mean, the level of ignorance is shocking. They should stop embarrassing themselves. That the people refuse to move. Move to where? Nobody is a squatter here. That point must be made very clear. So if even if you had plans for people to be relocated, what did you put in place? What have you constructed? Where were the people supposed to go to? Is government not ashamed that the camps, the NADMO camps that they have erected are in classrooms? We are filing a motion for a full-scale probe. It will be live on television. Every Ghanaian will get into these matters. We will delve into the matters and know exactly what happened. Who are those who took these decisions? All these blatant lies will be exposed. Asantoro nyina da yɛbɛda no deɛ ahomafoɔ nyina da hunu bi. Wei ɛyɛ wɔsoafoɔ yɛ wɔno mekyerɛ mmarahyɛbadwani yɛ ɔwɔ North Tongu abatoɔ mpɛsoa so, Yɛwura Samuel Okudzeto Ablakwa. Abusuafoɔ, egu so ade mu gyina Akosombo nsɛnsɛm yi aho na yɛnkɔ ɔma no so na yɛne ɔpani William Boadi nkɔdi nkɔmmɔ. Wɔn na yɛ pani kwankyerɛfoɔ a wɔda Educate Africa Institute ano. Anɔpa yi yɛda sɔre yɛ ne yɛteteɛ sɛ Ghana National Association of Teachers yɛtwa ne tia ɛka ne sɛ GNAT mpanimfoɔ de adesrɛ bi akɔ akɔto abɛn anim sɛ nkwadaa no a wɔn ɛkɔ school ɛwɔ nkuronkuro no a nsuo agye ɛde abɔ so seesei ɛwɔ Flama ntam ɛne Apue ma ntam mmeammea ahodoɔ bi no, ɛbɛyɛ a saa nkwaraa no nyinaa so ɔyɛ no wɔyɛ day student a wɔn mfa mu nyinaa nkɔgu boarding house sɛ ɛbɛyɛ na wɔbɛtumi ato wɔn nwoma sua so. Na no na amanfoɔ bisa sɛ na wɔbɛyɛ dɛn na wɔayɛ ama no ayɛ yie sɛ ebia school no a wɔkɔ no, boarding house hɔnom no ayɛ ma a wɔn bɛyɛ dɛn na wɔayɛ ama no ayɛ yie? Akwadaa no wɔkɔ so so wɔnkɔ ne tra atwɛbɔ so ɛne trunk ne adeade saa nneɛma wei nyinaa no yɛasese anaa? Yɛne ɔpani William Boadi ɛni ho nkɔmmɔ. Ɔpani, wote yɛn ka awia yi, yɛmmoa ha ɛmmoa akɔ ababa Sompa Television so. Yɛnua. Mɛgye madi sɛ wo ho yɛ. Me nua, ɛnɛ yɛ seɛ nora. Yɛda Awurade ase. GNATfoɔ nsɛm yi a ɔmode aba yi, woyɛ obi a wabene wɔ nwomasua mu, woyɛ nimdifoɔ ɛwɔ ho, ɔne wɔn bɛyɛ adwene saa kwan no so sɛ nkwalaa no a wɔn ɛwɔ communities no a nsuo agye abɔ so seesei no a wɔn ntumi nkɔ, wɔn ntumi mma no, yɛn sesa wɔn nyinaa nkɔgu boarding house ahodoɔ a secondary schools, yɛmfa wɔn nkɔgu hɔnom, yɛmfa wɔn nkɔ boarding house. Ɔne wɔn yɛ adwene saa kwan no so? Ok, mɛkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Me nua, deɛ GNAT ɛka no, me ne ɔmo ɛyɛ adwene 100%. Wonim adeɛ wei a affect a lot of people in that enclave, but mmɔfra no nso asɛm no ɛho hia paa, and at this time no, we must try our best and unravel the issue by providing alternative measures sɛnɛ ɛbɛyɛ adekyerɛ ne adesua ɛbɛtoa so. We know say at the end of the academic year no. They assess them with one questions as a standard test for all the candidates. Ɛkɔba ne sɛ yɛayɛ nka sɛ fa wei sɛ no biribi sɛ esi nti wɔn ankɔ sukuu ankosua adeɛ, eti wɔn deɛ no yɛnte so anaasɛ yɛ mark a yɛmmɔ marks no bi nka ho. There is a standard marking scheme for all the candidates and they do not consider such issues. Ɛno ti na GNAT asɛm na wɔn ka no, mɛmi na wɔn yɛ adwene no, wɔn a wɔn fo sɛ bi a adeɛ wei na GNAT ɛka no koraa mpo no ɛbɛyɛ den no, ɛnyɛ den. In every situation, we have something called rapid intervention, and we can apply that policy here. Even we have Saglemi a ɛyɛ empty, so we can even opt for Saglemi. Sɛ baabi wɔ hɔ a yɛnwie yɛ a, yɛbɛtumi awie ne ntɛm na yɛatɛne into ɛyɛ boarding house na adekyerɛ ne adesua akɔ so. And in that case nso no, we can't do it without addressing the issues confronting the teachers. It is possible and we must do it. Na Mr Buodie yi, ɛyɛ secondary school nkwadaa ɛne yɛhwɛ wɔn seesei o a yɛde saa nsusuɛ ne ba sɛ yɛmfa wɔn nkɔ ɛyɛ boarding house ahodoɔ, na wɔn a wɔwɔ primary, wɔn a wɔwɔ ɛyɛ menka ne sɛ basic, sɛ kindergarten ne nyinaa ɛbɛ yi, basic foɔ no nso so, wɔn nso yɛde wɔn fa yɛn ana wɔn deɛ yɛwerɛ fi wɔn? Me nua, akwa remember ayi bi si wɔ New Abirem area a Newmont ɛtɔn nsase no nyinaa. Yɛtu baabi foɔ bi de wɔn kɔ baabi foforɔ a yɛfrɛ hɔnom resettlement base. Now, Saglemi na me suggest yɛ no, Saglemi is enough to contain from kindergarten up to the secondary school level students. So we can use that place to accommodate all of them. Yɛntumi nyɛ ɛnyɛ bi because so nea no wankɔ kindergarten, ankɔ primary, ankɔ JHS, ankɔ ntumi no secondary school. Nti we can't do it without ɔmo aseɛ hɔ no. Nti deɛ yɛn yɛ kan yɛ deɛ yɛ ka fra from ɛyɛ kindergarten up to the secondary school level. Even if sɛ tertiary ɛwɔ hɔ na affect wɔn so a, they also must be captured in the issue. Amanfoɔ so so sɛ Saglemi no a mode saa nsusuɛ wei ɛba no, nsuo ni hɔ, nkanea ni hɔ nom, adeɛ a ɛbɛyɛ ɛbɛma nipa dasani n'asetena mu ayɛ nikadeɛ ama no, ebi ni hɔ nom, ɛna wawa ne tua nneɛma yi sikasɛm soso akɔ akɔyɛ seesei, nti ne yɛyɛ ne den nie. Me nua, obi a ɔbɛka sɛ bia na ebia that person is not ready to understand the word responsibility. We are in a country a we are sitting on money, and day in, day out, wɔn a wɔn nkɔ parliament as krampo no ɛgye per diem ɛne other allowances a ɛno kora wɔn nyɛ ho adwuma. So in this time no, ɛnyɛ the best time a yɛbɛka sɛ wei ni hɔ, wei ni hɔ. You, the media, are doing your best, even more than the central government. Some of you have even set up a fund a mo de boa ɛyɛ yɛn nua no wɔn ho akɔ adwa mu no. It is aban ɛyɛ more responsible a, this thing is so simple for aban to do because baabi a yɛde nipa Ghanafoɔ bi yɛn nso wɔn tua tax ɛkɔ akɔtena in terms of this crisis no, we can provide all these things a yɛ feel sɛ ɛbɛma nipa asetena mu ɛbɛkɔ jojo ama no. So it is up to the government and all to come together and put up and provide whatever we think is very important for these people to stay in a peaceful way. Na Mr Buadi, yɛasese ahyɛ sɛ saa schools no a yɛka ho asɛm no, vacancies ɛwɔ hɔnom a yɛbɛtumi de saa nkwadaa wei akɔ hɔnom? Yɛasese, yɛakyɛkekyɛke saa nneɛma no nyinaa? Wɔn sɛ wɔn nyinaa no, yɛka responsibility a, responsibility has to do with action. So when you are taking action, it's not about say o de wɔn kɔ kɛkɛ. Definitely some people will go and survey before they will move them. Ɛnu ti na mi medical de Saglemi nso ato hɔ no. Ɛhɔ no, for now no, ɛyɛ empty though, nneɛma na ɛwɔ no nyɛ 100% completed, but sɛ yɛayɛ ready a, in this time na yɛpɛ sɛ yɛ intervene in this issue no, we can speed up in everything we want to do to help these people. Any schools na yɛfo sɛ nka yɛmfɔ wei mu nkɔka wɔn ho no, yɛkɔ na definitely baabi a ɛkwan ni no na yɛyi wɔn afiri hɔ ne yɛde wɔn akɔ baabi a ɛkwan wɔ, baabi a ɛkwan ni kura nso anaasɛ ɛnyɛ yie no. We have suggested Saglemi and I think it is an ideal facility a yɛbɛtumi use for now. So it is possible. It is up to us to take the responsibility and we see the solution, and it is possible. Mate, mate, mate. Yɛda ase paa. Nti wodeɛ mmiɛmfa wo nsi ase. Nkɔmmɔ yɛgu so a yɛdi no, sɛ duru baabi ne yɛbɛsa so ahia wo bio a, yɛbɛbɔ pono ma awia yi. Mmiɛ na wase. Nyame nhyira wo. Me nua, me nso meda ase. Abusuafo, wei yɛ Ɔpanin William Boadi, wɔn na ɛyɛ panin kwankyerɛfoɔ daa Educate Africa Institute ano. Ne nyinaa yɛ nsusuiɛ a ɛba sɛ nkuro nkuro no a sɛ yɛne mo rekasa yi, nnipa nkɔ, nnipa mma a nkwadaa gum na wɔresua adeɛ no, yɛntwe saa nkwadaa no nyinaa mfa wɔn nkɔgugu boarding schools ahodoɔ no mu na atumi aboa ma wɔn nwomasua no anka akyire na wɔatumi ne wɔn mfɛfoɔ no akɔ akɔ akɔwie pɛ ne yɛne Ɔpanin Boadi dii ho nkɔmmɔ no. Awia prɛmtoberɛ kaseɛbɔ no asogu so yɛ wotie no yɛtoa nsɛm no so. Na nea ɔman Ghana yɛtete akyerɛ sɛ Ghana yɛ High Commission dan yi a ɛwɔ UK aborɔkyema no yɛde ne nyina da asi ɛka ano yɛ a anhwɛ yie ankyɛ koraa yɛreba abɛtɔn de atua ka. Wei no yɛ afe 2021 ntetee a ɛbaeɛ sɛ ɔman Ghana ne ekuo anaasɛ adwumakuo a yɛfrɛ no sɛ Trafigura wɔnom akɔ nteaseɛ apam sɛ wɔn ba bɛma ɔman Ghana anyinam nkanea. Na na ɛno yɛ 2021 no mu January bosom da no ɛtɔ so 26. Na nteaseɛ apam no yɛ adwuma no, ekuo no anhu deɛ ɛkɔbaeɛ. Deɛ wɔyɛɛ ara ne sɛ Ghana aban no afa akyire akɔ akɔtwa contract no mu a wɔn ankasa de plant reba abɛyɛ adwuma. Enti ekuo no yɛɛ sɛ ɔman no abu wɔn kwasea. Enti kɔɔto yi a ɛwɔ UK na wɔde kɔdaa wɔn sɛ wɔnka bi mfa ma wɔnom. Meka sɛ kɔɔto no abua ama wɔkyerɛ sɛ wɔma Ghana yɛntua sika twitwiridie, 140 million US dollars, mfa ma kuo yi a yɛfrɛ no sɛ Trafigura kuo no. Ɛnam saa yɛ so ama Ghana yɛ High Commissioner yɛ a ɔwɔ UK aburokyima mu, Yɛwura Owusu Ankomah de ato dwa ɛrekyerɛ sɛ yɛn animguaseɛ paa asɔ ɔman Ghana no ankasa yɛnhunu sɛdeɛ wɔman no yɛmmɔ yɛn bra mfa mfa adeɛ no yɛyɛ ara na yɛsan dan yɛn akyi de ama adwumakuo korɔ. Enti saa katwitwiridie a aba abɛda hɔ yi no, sɛ ɔman no yɛanhwɛ yie a, anhwɛ a yɛ dan a ɛwɔ UK aburokyima mu deɛ, donkomi na ɔman no yɛbɛbɔ noɔ. None of the High Commission's properties has been attached. What has been attached is property belonging to the government of Ghana that has been leased by banks. That is called Regina House. The chancery where we are located is not affected. My residency is not affected. And as far as I know, no other property of the government of Ghana is affected. So it's only Regina House that I'm aware of. And I'm sure the government is negotiating to ensure that the debt is settled. So for now, the High Commission's work is not being affected in any way. What I can say for certain is that negotiations are ongoing. No, we are offering our services as we've been doing. I mean, this has not affected our services in any way, and even in the near future, I don't believe that it's going to affect our services. As the High Commission is conscientiously protecting the interests of Ghana and Ghanaian citizens and British of Ghanaian origin or descent. And everything is going on smoothly. We are committed to promoting the welfare of Ghanaians, and we are committed to providing first-class consular services. Abusua yɛ Ghana ananmusini yɛ a ɔwɔ UK aburokyima mu, Owura Owusu Ankoma, ɛna judgement debt no wɔn nso akyerɛkyerɛ emu kakra de akyerɛ yi. Abusuafoɔ, ntete a bɛtɔ so mpɛ fam nsɛmtwerɛfoɔ apono so kyerɛ sɛ kyekyerɛfoɔ lezi wɔn butu amiem na wɔn de wɔn nkuku na wɔn nkaka aba abɛgu fam. Ne nyinaa ɛyɛ wɔn kyerɛ sɛ wɔn adwuma a wɔn yɛ nwanam ne condition of service ana Kwasi Broni bɛka noɔ no nhyɛ da nkɔ yie papa bia na wɔn abɔ no a ama mpanimfoɔ nso so no atwitwi wɔn ani kyerɛ sɛ wɔn nte sɛ odogo bi kuro no abɛ ne mpɛ sɛ wɔn akɔ akɔmɔ no adwuma adwuma ma no agye so yɛayie. Ɛno ɛna ama sese deɛ wɔn mfa pran sɛ kwan bi asoɔ borɔfo a Buroni ɛyɛ Ghana mampanin wɔte a ɛyɛ strike, nti wɔn keka wɔn nneɛma asie ni na wɔn de wɔn nkuku na wɔn nkaka gu fam na neɛ wɔn akɔ akɔtenatena fie akɔdi wɔn yerenom aduane. Na ɛyɛ Maame Salamatu Gaonsu, ɛyɛ Mfimfini Mantam panin kwankyerɛfoɔ a wɔda National Association of Graduate Teachers NAGRAT kuo n'anoɔ, ne nsɛm a wɔde to yɛn anim nie. Yɛhwɛ sɛ yɛn mpanimfoɔ, yɛn leadership bɛ keka wɔn ho ntɛntɛntɛntɛm na wɔn atumi ne aban no ahyia anegotiate aconclude on new one immediately. Na yɛn nyinaa yɛwɔ ɔman mu ha, yɛyɛ adwumayɛfoɔ. Adwumayɛfoɔ binom wɔ hɔ a wɔn enjoy benefit bi a teacherfoɔ yɛnyɛ bi, na mo nyinaa mobɛdi adanseɛ ɛwɔ kwan a teacherfoɔ yɛyɛ adwuma and conditions a yɛyɛ adwuma, ahohiahia a yɛfɛ mu. Obi wɔ hɔ, ɔkyerɛ adeɛ ansa na obɛduru school, ɔbɛfa nsuom, obi light ni hɔ, nsuo ni hɔ. No access, Nansa yi TV so tikyani bi de moto ɔrekɔto nsuo na wakɔtɔ nsuo no mu. Na ayɛ adeɛ a yɛpɛ sɛ aban no hwɛ na yɛn nkurɔfoɔ a wɔwɔ te sɛ deprived areas adwuma no, allowances a other sectors no enjoy no, tikyafoɔ nso enjoy bi. Wɔyɛ housing, wɔn enjoy fuel subsidy, entertainment allowance koraa they are enjoy. Yɛasɛm. Abusuafoɔ, nti wei yɛ titirani de ma National Association of Graduate Teachers, yɛtwa ne tia ɛka ne sɛ ɛyɛ NAGRAT kuo no ɛwɔ Mfimfini Mantam a me Salamatu Gawson yɛte ne nka no. Na ɛno akyi na ne twerɛtwerɛfoɔ panin, ɔpanin Joseph Anab Langushi, ɛso so ɛde kakra sɔɔ soɔ. Negotiation table no, nnoɔma kakra a yɛpɛ sɛ yɛ leadership national ɔmo yɛ ma yɛn no, number one, housing rent allowance, yɛpɛ sɛ ɔmo de hyɛ mu. Number two, electricity subsidy allowance, yɛpɛ sɛ ɔmo de hyɛ mu. Number three, fuel allowance, yɛpɛ sɛ ɔmo de hyɛ mu. Then allowance for teachers a ɔmo teach wɔ deprived communities, yɛpɛ sɛ ɔmo hwɛ ɔmo yɛ because ɔpost obi akɔ deprived area, nneɛma bebree ni hɔ. Aban no aka sɛ ɔmo bɛyɛ biribi afa ho, up to now ɔmo nyɛ. Afei yɛ car or vehicle maintenance allowance so, ɔmo tua n'ɛkyɛ, ɔmo tua n'ɛkyɛ na ɛma ntɛm so so na ne tua mu mpo no ɛba a ɔmo tua no table top. Yɛn mpɛ ne sɛ apɛ sɛ ɔmo infuse wɔ yɛ salary mu na yɛ saka. Na deɛ yɛka wei nyinaa no, others enjoy. Yɛfa service like immigration service a, entertainment allowance wɔn nya, housing allowance wɔn nya. Wohwɛ colleges of education a, saa deɛ abobɔ si wɔn nya. Nti adi nti na pre tertiary teachers deɛ yɛn enjoy? Nti yɛ expect sɛ ɛbɛrɛ wɔn kɔ negotiating table no, saa nneɛma yi wɔn de bɛhyɛ mu. Sɛ wɔn anyɛ ne saa, sɛnea yɛn chairperson ka. Abusuafoɔ, nti wei yɛ twɛtwɛfoɔ panin ma NAGRAT kuo no wɔ Mfimfini Mantam, ɔpanin ɛyɛ Anab Langusi, ɛna yɛte ne nka no. 21st Clinic, the sciatica expert, ɛne wɔn mo mmra ne abusua yɛ kamfo de ama wo. Kumase, yɛwɔ Ɛhwɛ Overseas Junction, yɛbɛn Alpha Radio. Yadeɛ bɛn na ɛha wɔ wɔto asentene na ɛtwe wɔ ɛtwe wɔ aba ɔnam mmerɛ mu wogye ho baabi a ɛnyɛ a, kɔ 21st Clinic na adɔkotafoɔ nhwɛ wo. Wɔn de mfidie wɔn asoɔ na ɛdi dwuma paa, wɔn abɛn ankasa. Abusuafoɔ nyɛ nkyɛn wokɔ Ɔboase nso a, Council Quarters, kɔ Junction, Nkran Dɔm Market, Sunyane, Nkranza ɛna Techiman, wɔn nsa bɛkan ɛwɔ hɔnom. Ɛno akyi, yadeɛ nkaeɛ nyina da wɔkɔ abusua, wɔn de ho dwuma sɛ fa no sɛ massage no paa, wɔn ba massage wo kama ama honam no asisi ho so paa. Frɛ yɛn ahoma no wɔ 0540 311311, 0540 311311. Ɛyɛ Mizo ɛne 5G drink ɛna ohia sɛ woto pono a, Mizo. Ɛno akyi no, woyɛ ayie bi, Mizo. Deɛ woyɛ biada yɛyɛ adeɛ nipadɔm bɛba aseɛ na wɔde ɔdɔ abɛbɔ dɔm biara no, hyɛ no nso hono sɛ Mizo ɛne 5G drink ɛka ho bi. Ɛkɔba no saa no a, ɛma no sɔ anigyeɛ sa ba mu ankasa. Wokɔ 21st Clinic a ɛhwɛ Overseas, Manager Daniel wɔ hɔ. Bekind Supermarket nso, Sister Sɛwa Anomanye, Mama Esther ɛwɔ Ɛboakwa Baptist University hɔnom a, anaasɛ frɛ yɛ ahoma yi ɛwɔ 0263 185869, yɛbɛgye wo so. 3 Herbal Center, wɔde 3 Co capsules, kooko masetɛduro no de aba. Ɛtumi sisi adeɛ kooko ɛna afei ayamtim. Yɛn kooko na kɛ ba adane ɛba mesi ɛba, yɛn nsa bɛka bi anaasɛ yɛmfa ahoma yi 0546 107107, 0546 107107. Tabita Clinic nie, wɔ sɛ adeɛ no wɔ wie anso Tabita sɛ fa bra, wate, wɔbɛnyane no kama ama ho atɔ. Prostate anaa anaasɛ asikyerɛ yadeɛ, wo liver, wo kidney ɛna ho atekyema, anaasɛ mpɛ wo pa awo a wonya bi sisi yadeɛ, bɛrima woayɛ mmerɛ wɔ mpɛ mu a, ɛyɛ Tabita Clinic ɛhɔ na ɛwɔ sɛ wokɔ. Yadeɛ bebeduro kan na sɛ yadeɛ bɛsa massage wo ɛde aka ho. Abusuafo, hyɛ no sɛ yɛwɔ Sofo alignment hɔ nom a, Takwa, Takorade ɛna afei Sunya no yɛwɔ hɔ. Yɛahoma no nie: 0202 347647, 0202 347647. Yɛgyare so yɛato nkrataw, yɛbɛsa aba. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves na ɛwɔ wo to ase na ɛfa wo sire mu na ɛfa wo nan ase a bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ho te kyema a, ɛno ɛne yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase ka wo sɛ dwee wo sire mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic ba yɛ adwuma pa a wɔn yɛ nti abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha. ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. Naano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea Yareɛ biara wotumi de kɔ na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa Akyɛdeɛ, Yaba oo yaba, Sompa Akyɛdeɛ, 2023 Bible sɛ, Nyamesom papa ne sɛ obi kɔhu nyanka ne awisia mmɔbɔ. Ɛno nti na Sompa 93.1 Kumasi, Sompa 90.7 Nkoransa, Sompa 98.9 Sunyani Yɛaka abɔ mu sɛ Buronya yi yɛbɛma nwisiaa ne akunafoɔ adidi, na yɛn nko ara yɛntumi, agye sɛ wobɛboa yɛn. Enti sɛ ɛyɛ sika a, fa to ahomatorofoɔ yi so, 0598 55 98 02. Meti mu biem, 0598 55 98 02. Edin a ɛwɔ so yɛ Tara One Media. Na November bosome no ne da a ɛdi kan na yɛretwerɛ akunafoɔ no din. Enti sɛ wowɔ Nkoransa na woyɛ kurani a, kɔtwerɛ wo din wɔ Sompa Nkoransa, GCB ɛdan no mu hɔ ara. Wowɔ Sunyani nso a, kɔtwerɛ wo din wɔ Sompa Sunyani, Night Market hɔ ara. Na Kumasi deɛ, akunafoɔ nyinaa ba abɛtwerɛ wɔn din wɔ Sompa, yɛne Nrom Hotel di animhyɛ. Ɛyɛ bosome dubaako no ne da a ɛdi kan. Na dwumadie no ankasa deɛ, Buronya bosome ne da a ɛtɔ so 21 na yɛbɛbɔ dwa tra daa, na deɛ mode dom yɛn no, yɛde ama akunafoɔ yi. Na. Wei deɛ biribi wɔ mu, 1 million. Wɔn sɛ 1 million. Aye. Wode bɛtɔ akokɔ. Mede bɛtɔ akokɔ. Na de abɔ mo Na no mede so. abɔ mo no so. Ɛne anwa no ne Ɛne sardine anwa ne sardine no so. Nyame nhyira mo paa. Moayɛ adeɛ paa. Na ɛyɛ sika na ɛyɛ ntoma nso a, wobɛtumi de aba. Afei nso, sɛ ɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛeɛ te sɛ ɛmo ne anwa nso a, yɛbɛgye. Mo a moyɛɛ bi afe a ɛtwaa mu no, ɛmu adansedie deɛ, mo ara monim. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Abusuafoɔ, yɛmfa yɛn ho nhyɛ mu na Proposi Prempah Obuadu Pɔnkɔ mu, yɛn Nyankopɔn, ɔbɛyie wo yie. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Akunafoɔ ne Anyanka no nso, wɔn bɛdidi. Sompa TV, Emma Akatua pa. Abusuafo yɛda mo nyinaa mo ase sɛ moagye berɛ atwɛn yɛn. Afei yɛtoa nsɛm no so. Na President de ma Concerned Cocoa Farmers Association, Nana Boateng Bonsu de ato dwa kyerɛ sɛ ɔma Ghana yɛ Cocoa Board no wɔ sɛ yɛgu no ɛsiane sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛnhyɛ da nkɔ yie koraa. Na mpanyinfoɔ sɛ Nnwuma Dɛs ne Wura no yɛmpɛ sɛ yɛbɛgye asɛm no aka yɛakɔ nwoma no so na yɛne Awura Ɔbɔadeɛ Boateng Bonsu akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ɔpanyin yɛmoa ha o. Yɛ bru wamfa farmer general no anka ho. Edin no yɛ farmer general Nana Ɔbɔadeɛ Boakye Bonsu. Ayoo farmer general ah wadaro mɛburu yɛda ase na wo ho yɛ deɛ. Twagya mpo adaro mo de akyɛ yɛn. Yɛda Nyankoropɔn ase. Na eh mo ka asɛm bi sɛ koko board ɛwɔ sɛ yɛgu no na mo ankasa mo tɔn mo kookoo adɛn eh biribi asi anaa? Yoo meda ase. Deɛ edi kan no, n sɛ koko board no ankasa no agu dada. Cocoa board no agu dada. Na gu no agu no, agu asie ɛna yɛn no yɛayɛ Ɛwɔ dɛn panyin ei. yɛahunu. Ɛhɛn, Ah, na me wotumi se nka. egu da bɛn na yɛanteɛ yi? Ah, na cocoa board agu dedaada, wo nso wohu ɛ. Adeɛ agu a, wohu. Agu. Cocoa board nhyɛ da nni hɔ papa biara biom. Cocoa board wɔ hɔnom anka berɛ a. yɛtwa kookoo gu, yɛsɛe kookoo yi, na anka Cocoa Board bɛtumi aka biribi afa ho. Cocoa Board fi berɛ tenten. Ah, yɛwura ɔpamboɔ. Ɔpamboɔ, wote me nka? Biribi a, wo sɛ. Aha, wahoma no te kɔɔ kakra ne yɛn nte wo nka. Wohwɛ ɛka twitwiri deɛ a, ɛɛ ɛfɛ ne sɛn, Cocoa Board ɛde aba bɛto hɔnom a, mhm. na ɛno ɛkyerɛ mu ɛbɔ mu pefee kyerɛ sɛ adeɛ no agu, ɛni hɔ biom. Ɛno nti na ɛfɛ ne sɛn ɔsoafo a ɔhwɛ ɛfɛ ne sɛ yɛ sika so ɛyɛ ɛɛ papa yi ne din. Yero Oforiata. Oforiata. Mhm. Oforiata. Ɛ ɛsɛ ɔba koko bɔde. Na bisa sɛ dɛn a na ɔbɛtumi aba bɛyɛ de afa ho. Deɛ ɛka no ne sɛ ɔmo ngyaa yɛn ne yɛn tɔn yɛ kookoo. Obi pɛ kookoo ɛwɔ America na wɔ Switzerland a ɔba Ghana a ɔne okuani no directly ne ɛmbɛdele na onya ne sika mfa nhyɛ ne bɔtɔ mu. Efisɛ sɛ yɛhu yɛhu sɛ kookoo no ankasa no akɔ akɔyɛ slave slave crop ɛwɔ hɔ and we are tired of naming the cocoa tree no anaasɛ cocoa industry as a slave crop. Sisi and we are no more slaves. Yɛagye yɛ fa ahodie. Efisɛ yɛhu mpɛmpɛnsoɔ a cocoa board ɛne aban yɛ de afa so a wɔn ne yɛn nkyɛn no yie kwaako koraa. Nti ɛdeɛ deɛ aka nyinaa no ne sɛ sɛ cocoa board akɔ akɔdi wɔn sika na sɛ ɛsoso wɔn daeɛ a, yɛ deɛ deɛ ɛka no ne sɛ, deɛ ɛdi kan no, wɔntua saa ɛka no a wɔde ato hɔ no, ɛfiri sɛ yɛ deɛ yɛnim sɛ Cocoa Board akɔ so financial loss to the state a anka Ghana yɛ kuro bi a sɛbi tafrakyɛ, yɛwɔ agyɛgyefoɔ a wɔdwene ɔman wei ho, yɛwɔ lɔyafoɔ a wɔdwene ɔman wei ho a, anka yɛafrɛ wɔn akɔ akɔgyina hɔ abisa so to wɔn ano abisa wɔn sɛ anyɛ biara no, ɛbaa ne sɛn na ɛka yɛatumi aba? Yɛde bɛyɛ politics. Yɛ deɛ deɛ ɛka no ne sɛ yɛmfa kua nyɛ politics ma no nyɛ yie. Nkuro a atwitwa yɛn ho ahyia nyinaa no, Ɛyɛ politics na wɔde yɛ kua anka ɛnɛ Burkina Faso ntumi ndɔ tomatoes ɛmbrɛ bi ma yɛnyɛ dɛn yɛndi. Ɛnam sɛ Ghana politics adokoro yɛn nti yɛ biribiara de yɛ politics nti yɛnkɔ yɛn anim. Deɛ ɛka no ne sɛ cocoa no yɛn ara na yɛdua. Yɛn ara na yɛdua adeɛ ma no aduru mprɛprɛnsoɔ bi. Me na mede me ho na medi me cocoa na mese mentɔn ma wo a ɛnyɛ by force. Me ne wo ka koraa no, dodoɔ no ara twitwam kookoo agu. Kookoo a aka wɔ ɔman Ghana yɛ ketewa bi na yɛrebɔ ho ban. Deɛ yɛrebɔ ho ban no, yɛpɛ good price, yɛpɛ direct market a yɛbɛtumi anya sika de ahwɛ yɛn ho. Ɛfiri sɛ, sɛ wohwɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ Nkran, wohwɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ Kumasi ne kuro kɛseɛ ne deɛ ɛkeka ho a, kookoo akuafoɔ no, yɛn benefit hwee mfa mfiri ho yɛ. Yɛn akwan nyɛ papa biara. Yɛnnya nsuo papa na yɛanom na yɛatumi ayɛ adwuma papa. Yɛn mma nnya sukuu dan papa ntena mu nkɔ sukuu. Na yɛn ba di yɛn akyi kɔ afuom a, moaba abɛka sɛ child labour. Na mo deɛ, mo mma di mo akyi kɔ adwuma mu a, mo deɛ mo sɛ yɛ apprenticeship. Deɛ ɛka no ne sɛ, ɛnyɛ biem. We are tired of being slave. Seesei ara no, yɛagyae. Deɛ ɛka no ne sɛ, koko bɔ da gu. Ɛnguu yɛn deɛ a, anaasɛ yɛde deɛ ahu sɛ baabi a ɛwɔ no, aban ntwe wɔn ato ase, na yɛntoto wɔn ano, na yɛmmisa wɔn kwan a ɛfaa so a saa sika tuturidie no ɛka tumi baeɛ. Ɛkwan bɛn so na afa sisi a me ne wo kasa yi, as at now a me ne wo kasa yi, Cocobod onni any good image in international market biem because international market ahu no sɛ Cocobod nka nokorɛ, wɔn nka nokorɛ ma n'akuafoɔ, nneɛma a wɔn kyerɛkyerɛ gu krataa so nyinaa de ba sɛ wɔn farmers sei ne sei nyinaa no, international community no, wɔn a Cocobod ne wɔn di dwuma adwadie no nyinaa nim sɛ seesei ano ɛyɛ atorɔ na wɔn twa. The Cocobod have no respect and no good image in both international market and even in our country. Deɛ ɛka no ne sɛ Yɛn na yɛde yɛn ho na yɛde yɛ kookoo. Obi kɔtwa kookoo gu deɛ, yɛyɛ no dɛn? Yɛanyɛ no hwee. Sɛ anka Ghana yɛ kuro a ɛyɛ kuro papa a, yɛwɔ nkurɔfoɔ papa a wɔn adwene yɛ adwuma yie paa a yɛde wɔn asi ano sɛ the backbone of our economy no ɛyɛ kookoo a it is being destroyed no, anka by now no wɔatumi ayɛ biribi afa ho. They don't care. It's just on the surface. It's just on the cameras. Just like that. Sɛ wei no wohu no sɛ edin no da wɔn so kwa nanso adwuma a ɛwɔ sɛ wɔyɛ no ankasa nyɛ no na ɛyɛ hu yi, meboa? Dabi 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 ɛyɛ atorɔ nko ara biribi a wobɛte from cocoa board wobɛte fi aban hɔ ɛfa ne kua ho kua ho biara no ɛyɛ ɛnyɛ nokorɛ ɛyɛ atorɔ because aban no kasa no ɔnyɛ interested in in in, in farming Nana Akufo-Addo is no more interested in agriculture ne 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 current minister koraa wapaw n'aba koraa no ɔnyɛ even current on the situation on the ground you don't even fit in, within the industry. What I say, ekuro bɛn yɛbɛ yɛbɛ allocate budget a budget yɛbɛ allocate no yɛnfa ma nkurɔfoɔ na wɔn yɛ adwuma n'ankasa na mo ankasa ankasa na aban n'ankasa na mo gye sika na gu mbɔtɔm sɛ mo de yɛ. Na yɛ mpanyinfoɔ sɛ deɛ wɔtwa sa yɛwura wada wɔn aboa me ha kakra yɛsɛ deɛ ɔtwa sa wɔnim sɛ n'akyiakyia ebia Mpanyimfoɔ no a wɔn wɔ Cocoa Board hɔ no, wɔn ankasa deɛ wɔn ahonim kyerɛ wɔn sɛ wɔn reyɛ adwuma, nanso mo a mowɔ nkyɛn na mohunu. Ɛ, akɔba no sei no, moatumi atwerɛ krataa bi de akɔ, mo ne wɔn ahyia, moakyerɛ wɔn sɛ kwan no a wɔnam soɔ no, mobɔ nwoso anaa? Wɔn mpɛ akenkan. Ɔmo mpɛ akenkan nti ɛnyɛ adeɛ ɛbɛtwerɛ krataa biara de akɔ. Ghana mpaninfoɔ mpɛ akenkan. Wɔda sɛ deɛ ɔmo hia no ne sɛ yɛde adeɛ abɛto ɛyɛ dɛn na wayɛ ne se kɛkɛ na ɛkɔ. Yɛhu sɛdeɛ ɛteɛ. So it's a waste of time to write anything for them. Even te common text message koraa na ɛyɛ report a wode ma no no koraa no, ɔn take ne serious. Wɔda sɛ how much more sɛ ɔbɛtwerɛ whole 4, 5 pages de ama no sɛ ɔnkan. Ɔnni time sɛ ɔbɛkan. Nti deɛ deɛ ɛka no ne sɛ Kokobɔ they are not serious. Even Boahin Adu himself nakasa no, he is not a serious CEO. Ɔyɛ serious CEO anka by this time na kwatumi atu anamɔn. What I say, ɔno nso take the step of fɛn sɛn ahomasoɔ. And you can't do that. You are there for the farmers. You are not there for your own parochial interest. What I say, ɛyɛ kuafoɔ na ama wɔn abɛnya dibere a wɔn mu sisi yɛ yi. Nti sɛ wɔn sɛ wɔ sika na ɔde ho deɛ, leave the position. We have farmers that they are so enlightened, ɔmo adwuma bie a nyansa, ɔmo kura nyansa yie paa, nka ɔbɛtumi ayɛ cocoa board yie. But because of cheap politics nti, yɛfa obi akɛkɛ sɛ ɔmɛyɛ cocoa board CEO na ɔmo abɛyɛ nneɛma ho tan basaa na ɔkɔ. What I say, yɛde yɛsi daabi da. Deɛ ɛka no ne sɛ cocoa board belongs to the cocoa farmers. Deɛ yɛhu no nkɔ yie ma yɛn. Already nankasa no industry na gu sika a wɔabɛtwa hɔ nom no, wɔn ntumi ntua. Biribi ayɛ basaa. Wɔn ni sika mpo na wɔn de atɔ cocoa. Bisa wɔn, wɔabie cocoa. Cocoa a wɔabie yi a wɔse wode akɔ thousand dɛn dɛn yɛn bɔ yɛn nsam fama wɔn no. Obi de ne cocoa kɔpɛ ne aka kyerɛ sɛ wopɛ old price ne deɛ na egye. Sɛ wopɛ new price na aba no deɛ na ade wotwɛn because sika ni hɔ. What I say? Which kind of country is this? Nti when you live in a country like this ah, na wokɔ w'anim anaasɛ woba w'akyi. Nti ekuro no deɛ ɛnkyɛ ebi bɛka mo because ɛka akuafoɔ pɛ na ɛsɛ aka ɔman mu no nyinaa. Nti ekuro no abɔ ne bɔ mu na ɛwɔ no. Ebi sɛ sɛ cocoa sector no etumi aba abɛdu mpɛmpɛnsuo sei a, na sɛ there's no future for this country again. Yo. Because ɛnyɛ gold, ɛnyɛ diamond, ɛnyɛ oil ɛna ɛde kɔbɔ bosia o. Ɛyɛ yɛ cocoa yaa. Me no ka sɛ yɛ cocoa no have no image again because one yɛde yɛde poisonous substance a a contaminate yɛ cocoa no nyinaa. Ɔde Na ase sɛ no deɛ nka abira yɛbɛka sɛ soboɔ no firi mu akuafoɔ no. Efi yɛn, efi cocoa board. Bisa wɔn sɛ anyambia no wɔn program a wɔn yɛ sɛ mass spraying ɛne education ne deɛ keka aka ho no, are they on the ground to see sɛ the real thing is been happening anaa? The CEO of cocoa board don't even have time to even to talk to know what is happening. Wɔn ba with their interact with their V8 ɛno ara ne sɛ fufufufu wɔn abɛtwam ahwɛ wei ɔkɔ kɛkɛ ɔkɔ. What I say, that is not how to govern a country. Nkuro akɛseɛ akɛseɛ a mokɔ hɔ nom a mokɔ kɔdi dɛm wɔ hɔ nom nyinaa mobisa wɔn sɛ with their CEOs and then their directors no ɛyɛ tae bɔ ne office tena ɛne tea nom ɛne akwantuo ne ɛfɛ ne sɛ pɛɛdeɛm na wɔde gye gu wɔn bɔtɔm aseresere ɛne aborɔfo no mu bi aseresere anaasɛ adwuma na mobɛyɛ. Farmer General. Ɔpɛni. Ah, nkɔmɔ no adɛ. Ehia sɛ nka yɛne wo tena ase wɔ studio na nka yɛne wo adi sane sɛ kua adwuma deɛ Ghana yɛn nyinaa ɛkɔba no saa na ɛka mo a na yɛn nso aka yɛn sane sɛ ɛba adwa ɛba adwaman so a yɛn nso yɛbɛtɔ bi. Enti Wadaroma ɛberɛ sɛ muo no yɛde wo bɛba studio ha sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi ne wo atwetwe nkɔmmɔ yi. Wai? Yo, meda meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase paa. Abusua wei yɛ Farmer General Nana Boateng Bonsu. Ɔno yɛ President de ma Concerned Cocoa Farmers Association ɛne ɛne kasa yi a wɔkyerɛ sɛ Cocoa Board wɔn mo di ne dɔm so kwa nanso adwuma a ɛwɔ sɛ wɔn yɛ no ɛnyɛ no na yɛhu yi. Yɛde mo rekɔ Ahafo Ano South West abatoɔ mpesua so wɔ Asante Mantam ase na mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie mu adehyeɛ a ɛwɔ mpesua no so no Honourable Johnson Kwaku Adu ne Lɔya Kwasi Kwakye Sɛbɛ na aka bɔ mu a Seesei nkuro nkuro bɛboro ɛyɛ 12 na atagyefoɔ wɔ Abɔrega Sampene Kantamantopada wɔnom ɛtutu bi adɛn a seesei deɛ Akosombo nkanea no wɔn nsa aka bi o ama me nsa aka o me nsa aka ɛna wɔn keka no wɔ mpɔtam hɔ nom. Lɔya Kwasi Kwakye Sɛbɛ a wɔne ne mmarahyɛbadwani ka bɔɔ mu tu anamo ɛnnɛ saa nkuro nkuro wei nkanea wɔn nsa aka bie no ɛne yɛn ɛdi nkɔmmɔ ma ɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu sei de kyerɛ yɛn. Sɛ yɛbɛhu na wetewete sam na afei adwuma no aka nsensɛnmu na agu. Na sɛ aban ayɛ deɛ ɔbɛyɛ amena abɛsi yɛn hwene ano sei a, adɛn ne yɛmmoa ma wɔn nso so no kakra bi a wɔbɛnya no wɔn ani nnye ho mfa ntena nyɛ adwuma no nhu sɛ yɛawie. Sɛbi yɛhwɛ nkanea asɛm yi sɛdeɛ ɛyɛ a, yɛakwan nyɛ deɛ. Nanso wobɛhu sɛ wo nkanea nso nyɛ a, ɛno nso so yɛ asɛm. Esum deɛ, mpanyin sɛ esum wɔ hɔ yi, ɛsɛe kuro. Enti sɛ sum sɛe kuro deɛ a, na ayɛ sɛ kanea yɛ kuro yie. Enti sɛ wohwɛ twerɛ no mu koraa mpo no a, ɔse mfitiaseɛ no, na. Esum butu nsuo no ani. Onyame kaa sɛ ɛnyɛ hann, na ɛyɛɛ hann. Thank you. Sɛ hann yɛ kanea. Genesis. Genesis, hann yɛ ade pa. Abusuafoɔ nti wei yɛ lɔya Kwasi Kwakye Sɛbɛ a wɔpɛ MP adie wɔ Afoano South West abatoɔ mpesua so wɔ Asante Mantam ase agya. Ɔne ne MP ka bɔɔ mu ɛnnɛ adehyeɛ a ɛwɔ nkuro nkuro bɛɛ du mmienu soɔ seesei deɛ nkanea wɔn nsa aka bie na ɔrekyerɛkyerɛ nsɛm mu kakra de akyerɛ wunom no. Na Honourable Osei Kwame nso so no gyina n'adehyeɛ anan mu de aseda sei kɔma lɔya ne MP. Bɔ dawuro a, na ɛnyɛ yie, efisɛ na dabi na ayɛ sɛ ɛnnɛ yi ara na ɔfrɛɛ sɛ ɔreba. Na na nipa no koraa chairman koraa mafrɛ no ɛɛ kɔmati chairman ɔkɔ afuom mafrɛ no so na nɔmba no adum na ɔsɛ kɔ no so ɔwɔ ha ɛɛ ti ɛɛ yɛn nua yɛ ɔkasa yi. Te sɛ wɔn a wɔpere wɔ NPP din mu, Nyame boa a wɔbɛgyina apere aba no, wɔpɛ bi. Pia, wɔfrɛ no Honourable Lawyer Sɛbɛ, ɔyɛ lawyer mua. Na mefrɛ no de to n'anim sɛ adwuma no wɔbaeɛ no, ɛɛ aduanesɛm ayɛ dene. Aduane deɛ ɛnyɛ problem na ɛɛ nkwan no a wobɛyɛ no, ɛmu ɛno na ɛmu ayɛ dene. Abusuafoɔ nti wei yɛ kanea asambere man ɛwɔ nkuro nkuro ahodoɔ ɛnnɛ sesei deɛ ɔmo tiri ayɛ yie nkanea bi aduru hɔ nom ɔno abɔ ɔsɛe Kwame ne yɛte ne nka yi ano ɔda ɛyɛ lawyer aseɛ no sɛ akrakyefoɔ no ɛbaayɛ no a ɔmo ɛyɛ adwuma no ɔmo aduane die mu aduane deɛ na nka ɛha adwene deɛ na mmom nkwan no nam ɔmo de bɛyɛ no ɛna na akɔ akɔyɛ asɛm a lawyer soso tutu amirika baayɛ agya ɔde kakra ba a ɔmo de kɔ akɔtoto nam ɛde ayɛ yɛ nnuane de ama akrakyefoɔ ne engineerfoɔ no a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ no. Ɛnnɛ y'amanebɔni Bawa Baidu wɔ Bɔanan kɔ Abrepɔ Mpasɛɛ tia Electoral Area ɛnam so ama wɔne Assembly Member yɛ a ɔwɔ hɔ Onimuonyamfoɔ Daniel Acheampong twetwe nkɔmmɔ ɛna wɔkyerɛ mu sɛ wɔgu so reyɛ mpuntu nnwuma paa. Wɔbɛsrɛ ne manfoɔ sɛ Nyame yɛ adom a 2024 abatoɔ no wɔmmrɛ sɛ wɔbɛsan so ati aban no mu bio na wɔato aba de ama no sɛ nsɛnsamsoɔ yi a ɛwɔ hɔ no aban no reyɛ n'afa mu deɛ na mmom Ɛretwentwɛn na ɛretwentwɛn ne nan ase deɛ, nanso so ɛnkyɛ koraa nneɛma bɛwie pɛyɛ. Dwumadi a ɛrekɔ so wɔ Atafoa yɛn bridge a yɛsu ho asu ho asu ho nsuo tɔ a na ayiri ne aka akyiri ne saa nneɛma a ɛkɔ so yɛ borɔno yi so yi ɛyɛ adeɛ a ɛha yɛn yɛte kwan yi so firi ha kɔka Barekɛse fufuo even yɛ Adugyamafoɔ koraa bi fa kɔ Sunyani ne nneɛma nneɛma nti ɛsɛ Ɛyɛ kwan a ɛyɛ busy, ɛyɛ kwan a mɛka sɛ ɛresɛvo amanfo. Na yɛn nyinaa nim sɛ Atafoa bridge deɛ ɛwɔ haw paa. Na Nyame adom, aberewa yi puma kwan mu, wohu adwumaso a Nyame nam yɛn yɛn MP Asɛnso Boakye so, Works and Housing Minister so, ɛne yɛn yɛn nyinaa yɛn mmoa nkabom a yɛaka abom a dwumadie kɛseɛ sei ɛrekɔ soɔ. Wode contract ma obi a, Ɛyɛ ɔman, ɛyɛ wei yɛ ɔman no adwuma, ɛnyɛ nipa baako bi adwuma, ɛyɛ ɔman no adwuma. Eti si yɛbɛto aba o, nyɛ abatoɔ nti na yɛyɛ bridge no, bridge no ɛyɛ ɛwɔ se yɛyɛ, ɛna Nyame adom. Obiara brɛ so no, obiara try sɛ ɔbɛyɛ biribi. Nana Akufo Addo brɛ so, ɛne Asanso Boakye brɛ so. Nyame adom, yɛdi adeɛ wei akyi, yɛakasa ho ara na yɛyɛ nti ɛnyɛ abatoɔ nti. Mpo sɛ yɛbɛto aba o, sɛ yɛnto aba o, development deɛ ɛwɔ sɛ ɛkɔ so. Eti nyɛ abatoɔ nti na yɛyɛ bridge no. Nanso so sɛ yɛto aba so wie a, still naa no, saa bridge wei ɛbɛtoa so ayɛ adwuma. Abusua Warrior Assembly Member yɛ wɔ Abrepɔ Electoral Area, Onimuonyamfoɔ Daniel Acheampong. Yɛde mo firi ɛyɛ Atafoa yɛ Abrepɔ Electoral Area hɔ nom no yɛde mo akɔ Akyem Asuom yɛ wɔ Kwabibirem Abatoɔ Mpɛsoa so wɔ Apueɛ Mantam mu. Na adrabafoɔ ne akwantufoɔ ne adehyeɛ a wɔnom wɔ Akyem Asuom na ɛresu yi adɛyɛ a wɔn nso wɔn lorry station baako agya Ɛɛ, baabi a wɔbɛkɔ bi, ɛhɔ na wɔba bɛfa kaa. Ne tebea a ɛwɔ mu no nyɛ papa bi. Ama kyerɛ sɛ, sɛ ɛbɛyɛ na kaa bɛsim aba kurom hɔnom no, ɛduru baabi a na akɔ akɔyɛ dene de ama wunom. Wɔn nsɛm a wɔde to so mpɛ fam nsɛmtwerɛfoɔ anim nie. Sɛ nea ayɛ tan sɛbi sɛbi kafra baabi a egyina na yɛnyɛ bi me onipa ahomakye me bɛsi so me na kɔ bi fie akɔgya yɛnya hwee. Yɛ station Afra tete koraa, afra tentan. Yɛ station ha, kaa bi efiri station ha eduru kuro mu pɛ, wohu sɛ akuraa na efiri. Ɛnso yɛ kura ɛso paa. Yɛ station ha yɛ potɔ, yɛ station atete akwansa. Nsuo ɛtɔ ɛtaataa hɔ te sɛ gɔta. Ase yɛ nyɛ station, wohwɛ wobɛ yɛ station abɛka sɛ gɔta mu na yɛteɛ. Since a yɛde station yi ɛbaa ha, first na ɛwɔ baabi a bank no wɔ no, ɛna yɛyi baa ha more than 30 years. Yɛnya yɛ face problems bebree, nsuo tɔ a, aha nyinaa yɛ atɛkyɛ. Passenger koraa na ɔbɛfo kaa atɛkyɛ no mu na ɔbɛtiatia na ɔde akɔfo kaa ma kaa no mu asɛe. Yɛapreapreapre ara sɛ agya yɛbɛnya boafoɔ bi na anka waba abɛboa yɛn. Yɛayɛ ara koraa yɛde kɔpem this assembly a na yɛate ada. Sɛ passenger koraa bɛfo kaa na ayɛ problem. Abusuafoɔ wei yɛ adehyeɛ adravafoɔ ne akwantufoɔ a ɛwɔ Akyem Asuom yɛ wɔ Kwabe Birem Abatɔ mpasua so wɔ Apueɛ Mantam no yɛtee wɔn nka no sɛ wɔn lorry station deɛ ayɛ yi sɛ mpaninfoɔ a mɛkɔ wɔn mu mmoa a asetena mu yɛ ayɛ dene de ama wɔn mu hɔ. Abusua wopɛ sɛ wotu kwan a yɛwɔ adaeɛso wɔ anisoadehunu sɛ daakye daakye bi wɔbɛkɔ akɔ akɔsra wo dɔfo bi anaasɛ mpo wobɛkɔ sukuu anaa wobɛkɔ akɔyɛ adwuma wɔ aburokyire deɛ a ɛneɛ na akwanya no abue de ama wo paa. Express Group yɛne yɛde wo tu faa. Yɛde wo kɔ Canada, USA, UK, Australia, New Zealand, Germany ne deɛ ɛkeka ho ama woakɔ akɔsua adeɛ. W'adwuma, w'adaeɛso no bɛba mu de ama wo. Kumasi yɛwɔ Asafo Labour Runabout ɛna afei Nkran, Kaneshie First Light hɔnom a. Tema Community 18, frɛ yɛ 0249 00 0448, 0249 00 0448, Sowas Herbal Clinic se yɛnka nkyerɛ wo sɛ stroke yadeɛ, wɔte ne tɛdeɛ firi hɔ, fibroid anaa wo liver ho atekyem a worepa awoɔ anaasɛ woakɔ bu paa na mu nsa yadeɛ woakɔte bi a, ɛyɛ Sowas Herbal Clinic. Yɛn nkyɛn na ɛwɔ sɛ woba Hepatitis, yɛdi ho dwuma, typhoid nyina da, yɛhwɛ. Ɔhwɛm School Junction anaasɛ Barekɛse. Frɛ yɛn wɔ 0243 282629, 0243 282629 Dɔkta Abbey wɔ Tanoso Apatrapa New Site hɔ a. Woduru a bisa sɛ wɔpɛ sickle cell maame no a wayɛ sickle cell aduro no obiara de wo bɛkɔ na kyerɛ kwan nyɛ yera kwan. Wɔse wura bɛɛma wadeɛ no wopɛ sɛ wo baa mu, wo tirem, wo pagya mu na yɛ kama de ma no emu yɛ den a ɛyɛ Dɔkta Abbey yɛ nkyɛn. Ɛno akyi no kooko na ɛha wo ɛkyerɛ yadeɛ, malaria ne yadeɛ nkaeɛ no fa kɔdan no a wɔtu ne tɛ de firi hɔnom 0243 345392 0243 345392 Ɛyɛ I Care Herbal Clinic ayaresa fie ne yɛn. Yɛwɔ Adwoso, Zongo Junction hɔnom a, sɛ fa no wɔ nkasɛɛ mu, ato afam ho, afirikyi, ayɛ dɛ yi, fa kɔdan yɛn, anaasɛ mpo wɔ kɔn na ɛyɛ wo ya, wo nan ase ahyɛ aseɛ yɛ a ɛretaatae, wo sisi retwa hwimhwimhwim, wɔboa ano a wɔgyina hɔ kyɛ, obi nso tena ase kyɛ paa. Ɛkɔba no saa no a sisi yadeɛ taa de ne ho bɛgyem. Abusua bra I care herbal clinic wate na yɛnhwɛ wo. Yɛde paro ne balm aba o. Yɛse ade biara yɛ fa no nnompe mu nkasɛɛ mu yɛ mu ɔtwetwe woɔ no paro ne balm bɛboa wo naa ne nyina da atumi akɔ. Harper tea nso wɔ hɔ nom ɛboosti immune system no na ako de atia nyarewa de ama wo. Wɔba menstrual pain no a ɛha woɔ no ɛyɛ Harper tea na ɛwɔ sɛ wononom wɔ general wellbeing no no na hyɛ no nso sɛ wokɔ Fred Mensah wobɛnya bi. Dane Herbal, Kɔnak Herbal, Misty Herbal, Epidank, anaasɛ Habmay wo nsa bɛka yɛn. Frɛ yɛn 02 0530 721 165, 0530 721 165. Cloud Internet, the fastest internet in the world no no. Ɛna wie kɔe, uh, CCTV camera installation, yɛba abɛyɛ de ama wo. Digital security locks, web hosting, ɛne deɛ ɛkaka ho. Yɛde ho dwuma sɛ fa no internet paa. Wɔsan yɛn ho a wɔbɔ ka. Top High, yɛne Love FM di nhwɛanimu. Frɛ yɛn wɔ 0202 699 110, 0202 699 110. Abusuafo yɛmfa kaseɛ no nsi na yɛnsɔre ma sompa nkɔmmɔ mmɛtoa so. Me din de Yaboah Malibia Bogawiemene. Akosua Agyewa Kɔdeɛ Boateng. Ante wo nipadua.